Gyama mo akwaaba de ba Nana Bema and Spiritual Herbal Centre. Me a mekasa yi yɛfrɛ me Aberewaba anaa so wobɛtumi afrɛ me Agya Bɛsɔhwɛ cos me ade no menhuu yɛ a woka hwee koraa mpo no a me mentie. Nana Bema Spiritual and Herbal Centre yɛsɔɛyɛ so wɔ Kenya ase adwuma mu. Kenya ase adwuma mu. Wo deɛ wosi wɔ Kenya ase a wose woreba adwuma mu. Woduru taxi rank hɔ a wose woreba Nana Bema asoɛeɛ. Obiara wɔ hɔ biara nim yɛ. Obi a ɔwɔ hɔ biara nim yɛ. Taxi driver no ɔde wo bɛba fie sei twan. Yɛwɔ Kenya ase adwuma mu. W'ankasa nso na ade wo kaa ba a, woduru Kenya ase a wose worepɛ adwuma mu kwan. Worepɛ adwuma mu kwan. Wɔkyerɛ wo adwuma mu kwan ne sɛ wobɛduru adwuma mu a wose worekɔ Gawo junction. Kenkase Gawo junction. Woduru Kenkasgaw junction a, wo so worekɔ Nana Bema asoɛeɛ. Wobɛduru a ne yɛ sign board no si kwan no ho. Nti woduru hɔ nom a wo so wokɔ Nana Bema asoɛeɛ, wɔbɛkyerɛ wo de wo aba efie. Wobɛduru ha nom sei a, yadeɛ bebree ne yɛsa. Cause ɛne yɛn nnuane a yɛdi no ɛnyɛ ama yadeɛ no adɔɔso. Yɛwɔ nyale bebree sɛ wanya gonorrhea anaase wo sisi, woyɛ wo ho hwee a ɛnyɛ yie. Yadeɛ biara yɛsa no Nana Bema Herbal Centre ha nom sei. Nti wo deɛ Yɛn namba no na egu aseɛ no, ɔno ara sɛ ɔbɛfrɛ yɛ na ɔne yɛ adi nkɔmmɔ. Ɛho a nkɔmmɔ bi a ɛwɔ hɔ biara, yɛne wo bɛdi. Yɛn nkyɛn no, nnuro bebree na ɛwɔ hanom sei, yareɛ bebree na ɛwɔ hanom sei. Yɛwɔ mmarima aduro, mmaa aduro, sɛ wate nka wɔ, woyɛ ɔbaa na wate nka wɔ fam, anaa woyɛ barima na wate nka wɔ fam, sɛ wokɔte ano nyɛ dɛ, woyɛ ɔbaa nso, barima ne wo da a, wonte hwee, wonni atenka. Yɛwɔ nnuro bebree wɔ hanom sei no. Enti mɛkyerɛkyerɛ wo nnuro no bebree wɔ hanom sei. Ɛɛ, yɛwɔ Nana Bema Koo syrup nso wɔ hanom sei, sɛ wo sisi Ɛɛ, wontumi nyɛ wo ho hwee, wontumi ntena ase, wontumi nnante, wontumi nyɛ hwee sɛ wo sisi. Ɛɛ, Nana Bema Koo syrup nso wɔ hanom a ebetumi aboa wo asiesie wo ama wo sisi no woatumi de atena ase na adwuma bi a woyɛ no woatumi de akɔ. Ɛna woba hanom sei nso a, yɛwɔ ɔndɛ hɔ ara, aduro no nie, ɔndɛ hɔ ara, mmarima aduro, kantinka no ankasa nie, ɔndɛ hɔ ara, sɛ wontumi mmɔ adwuma anaasɛ woayɛ mmerɛ wɔ mpɛ mu deɛ, ɛduru anadwo a na woakɔfa ayi, ɛɛ, praeɛ na wode ba, dabi, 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 ma ɔbaa no nhu sɛ wowɔ hɔnom. Aduro wei sei, ɔnnɛ hɔ a mɛma aduro pa wonom a ɛbɛbiebie wo ntini no mu so wahu ama watumi agyina so akyɛ so wate aseɛ. Ɛna sɛ woba ahanom sei nso a ɔnnɛ hɔ ara na yɛayɛ ne powder so wahu, yɛayɛ ne powder. Sɛ ebia wompɛ ne nsuo anaasɛ wonyɛ ayi a yɛayɛ ne powder. Ɛna sɛ deɛ ɛbɛboa no nso ne sɛ sɛ wogye ne powder no na sɛ wosan gye ne nsuo no ka ho a ɛno na ɛbɛboa wo ama watumi ayɛ mmarima sɛm wɔ, ɛnyɛ barima biara ne barima o, barima no deɛ Wɔtumi bɔ adwuma wɔ mpa so. Aduro no ni, ɔnnɛ hɔ ara no nso, ne powder nie. Barima no, ebia meka sɛ woatwetwe wo barima no ama wo barima no afoa ayɛ ketekete a, aduro no nie. Mɛntena hɔnom, aduro no nie. Ɛno ne saa no, mmaa no wɔbɛka sɛ ɛwowɔ wowɔ ne n'adamfo bi kɔtena baabi a ne sɛ wotwam a, oh bla wei, gyaa no, that, eh, wɔde me kɔɔ ɛdɛm koraa wantumi anyɛ hwee. Me dabi, mɛntena hɔ mma saa animguaseɛ wei nyinaa mma. Aduro no nie. Wei yɛfrɛ no gyimigyi, gyimigyi. Wei yɛfrɛ no gyimigyi. Wobɛgyina so ankasa. Ɛbɛma wo wo bɛrima no sɛ afono ayɛ ketewa a, ɛbɛworɔ de aba kamakamakama. Bɛrima a wonni atenka, wo ne ɔbaa da a, wo kwate ano nyɛ dɛ no, aduro no ankasa nie. Aduro no nie. Wo deɛ bu kakraa bi na we. Yɛnwe ne ne nyinaa. Bu kakraa bi na we. Wobɛnya atenka ma wobɛfili sɛ yɛɛ, wo ne ɔbaa na ɛda no. Sɛ ɔbaa nso so a, wo nso wonni atenka, bɛrima ne wo da a, woda hɔ sɛnn, wonte hwee. Aduro no nie. Chocolate, ɛyɛ ɛyɛ chocolate na wɔayɛ. Wobu kakraa bi na wodi a, bɛrima no bɛdi wo ama woahu sɛ yes, Bɛɛma na ɛne wo da no. Ɔbaa a wo shape no wopɛ sɛ wo shape no yi na wohu sɛ yes wo shape ɔbaa na ɛkɔ yi ɛno ankasa nie wo bue so a so wahu ɛno ankasa nie ɔma yɛ no te sɛ capsules no ɛno ankasa nie wode ayi bi na ɛno nom ɛbɛma wo shape no ne wo to no aba ayɛ kama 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 Ɛnyɛ ɛno nko ara, yɛsan wɔ ne cream nso wɔ hanom sei a wonom capsules no na wode refa so. Ɛnkyɛ koraa, nti na me mese yɛfrɛ me agya bɛsɔhwɛ no. Wo deɛ woba na sɛ wobɛgye aduro yi na sɛ wonom na sɛ woanhu ayɛ biara a, meturo challenge, wo deɛ bra bɛgye wo sika. Mempɛ kasa bi, wo deɛ bra bɛgye wo sika ɛfa film hɔ. Wei sei nso no ɛyɛ ɛɛ ne nku a yɛayɛ no ara ne sɛ wonom capsules no na wode wei sei nso ɛyɛ dɛn, ɛresrɛsrɛ hɔnom kama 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 kama. Ɛbɛyi wo shape no ama w'ankasa wohu sɛ yes, wo deɛ wobɛyɛ a, di kan twa ɛho picture na fa to hɔ. Na woyɛ wie a ne twa ɛno nso picture ne hwɛ deɛ wa woyɛ no koraa mpo no wobɛhu changes bebree ɛno nso nie wei sɛ nso yɛ ne cream a ɛbɛboa ma wo hips no ɛne wo to no ayiyiyiyi kama kama kama. Tɔfe nso wɔ ha nom tɔfe nso wɔ ha nom ɛno nso bɛboa wo ɛna woyɛ bɛrima ɛbɛboa ma kɔte ano ayɛ dɛ woyɛ ɔbaa nso ɛbɛboa ma atwa ayɛ dɛ ɛno nso nie tɔfe no nso nie wodeɛ bla Nana Bema Spiritual and Herbal Center wei nyinaa wonya bi wɔ baabiara Nana Bema nso yɛ so ɛna wobɛtumi anya bi woyi tɔfe baako wodeɛ wobɛ wobɛyɛ adwuma na woyi tɔfe baako na wadi Ɛbɛboa wo ama wo kɔtea no ayɛ dɛ. Barima a wo kɔtea no nyɛ dɛ, wo ne ɔbaa da koraa mpo no a, ɔnhu sɛ ɔne ɛɛ wo ne no na ɛda. Ɛna ɔbaa nso a barima ne wo da a, wo wo wonte hwee, woda hɔ nom sin no, atenka tɔ fi no nie. Ɛna sɛ woba Nana Bima Spiritual and Herbal Centre nso a, yɛwɔ aduro bi wɔ hɔ a yɛfrɛ no hu kɛkɛ. Hu kɛkɛ, wo deɛ fa kakra bi gu wo nsam, woyɛ ɔbaa, wo kunu a ne ne te no, ɛɛ wɔyɛ mmaa asɛm, na sɛ ɔpɛ sɛ ɔdɔ wo ɛɛ wo nko ara a, Nana Bima ɛɛ hu kɛkɛ, ɛno nso nie. Hu kakra bi na fa gu wo nsam, na deɛ hu wo kunu no bed no, baabi a ɔno ne da no. Bɔ ne din no bɛyɛ three times na hu. Mɛkyerɛ wo din bi a bɛbɔ a wode ka ho a, hu na fa gu bed no so wɔ no baabi a ɔno nkɔ. Ɔno nko ara, wo nko ara na ɔbɛdɔ wo. Wo nko ara, aduro ni, yɛfrɛ no hu kɛkɛ. Woyɛ obi a woda a, ɛɛ ahonhommɔne ne wo bɛda. Woyɛ obi a barima wobɛda sɔre na wo ho asɛe, ɔbaa wobɛda na woahu sɛ yɛ obi ne wo abɛda. Ne nyinaa ɛyɛ samina, Nana Bemah Spiritual Herbal Soap, ɛno nso nie. Wodeɛ yi na fa dwale anɔpa ne anwummere, anɔpa ne anwummere nko ara. Yi na fa dwale. Honhom bɔne no a ɛne wo bɛda, anaasɛ wobɛda asɔre na wo honam yɛ wo mmerɛ, sɛ meka sɛ woahu wo yareɛ no, haa, wobɛda asɔre na wo honam yɛ wo mmerɛ, woayɛ mmerɛ, wo deɛ fa samina no bi dwale. Honhom bɔne no a ɔno deɛ ɔse ɔno ɔmma wo nda anadwo no, wo deɛ fa samina wei sei dwale, woa wobɛhu changes. Wei sei nso ɛyɛ dua a Nana Bima ahyɛ da ayɛ. Ahyɛ da kɔ akɔ akɔpɛ, ɛyɛ dua. Ɛno ara ne sɛ woyɛ barima a, wobɛwe bi. Ɛno nso yɛ atenka saa. Woyɛ barima a, wobɛwe bi. Wo deɛ da biara yi dua no baako sei na we, da biara baako na we. A wowe a, wobɛhu changes wɔ wo nipadua mu. Ɛna sɛ woba ahanom sei nso a, Nana Bema Spiritual and Herbal Centre nso a, wɔahyɛ nku nwanwasoɔ bi a ɛyɛ ointment, Nana Bema Spiritual Herbal Ointment. Saa nku wei sei, sɛ woyɛ obi a ɛɛ wo nan mu anaasɛ wo biribi abu na ebia pɛ sɛ wode srasra so sɛ ebia ahoɔhyeɛ bi na ate agu wo ba so, wo deɛ fa Nabema Spiritual and Herbal Ointment no bi na fa srasra baabi a akwadaa no ho abɔfra no baabi biara a ne honam no ɔsɛ ɛyɛ ne ya anaa Nabema Cream. Sɛ ebia woyɛ barima, woworɔ mpaboa to hɔ a na nkraman afa na wɔde redi agorɔ, nkra afa na wɔreko ho ntɔkwa. Dabi, mɛntena hɔnom mma saa animguaseɛ wei. Wo nko ara, woahu sɛ dei no wo ne wo nnamfofoɔ pue a, wo nko ara worɔ mpaboa gu hɔ na wode kɔgu ayi, eh, flowers bi ase. Dabi, wo nso worɔ mpaboa gu fie no ano, ɛkwan no ano bi na yɛhu sɛ yɛ, wo nso woyɛ barima. Sɛ worɔ mpaboa a ɛmu bɔn, wode atiti bi na fa de hyehyɛ wo nantini, woyɛ barima wo scent wɔ wo ho, ti bi na fa hyehyɛhyehyɛ eh, wo side and side no, sɛ wayɛ ase a, wode atiti bi na fa fefa wayɛ ase nkyɛnkyɛn hɔnom no, Wodware wie a, menkaa sɛ wodware wie a tete bi na fa fefa w'ayase side and side hɔ nom, ɛno nso bɛboa wo ayi nka bɔne biara a ɛwɔ wo ho biara, ne nyinaa wonnya bi a gye sɛ nna bema asoɛeɛ na wobɛtumi anya bi. Sɛ wote hɔ nom na wo yafunu yɛ wo ya anaasɛ stroke, Nana Bema aduro nie. Saa aduro wei sɛ wonnya bi wɔ baabiara gye sɛ Nana Bema asoɛeɛ. Wahyɛ da anoa ma nnubena no akɔ mu, nti wobɛ Nana Bema asoɛeɛ a wei nyinaa wobɛnya bi, wompɛ wei na apɛ deɛn? Woyɛ bɛɛma nso na sɛ wontumi mbɔ adwuma ne nyinaa Nana Bema asoɛeɛ na wobɛtumi anya aduro no bi, nti na yɛfrɛ no the Panese doctor. Wo deɛ mese wo ne me nto nkyea, sɛ wobɛtɔ aduro na sɛ wohwɛ na sɛ ɛɛ adekorɔ no a enti a wobɛtɔ aduro no sɛ anyɛ yie a wo deɛ frɛ me, agya bɛsɔ hwɛ, mɛgye wo so, frɛ me na bra bɛgye wo sika. Mmaa no nso a ɛɛ mo ahemfie hɔ sɛbi nka bi wɔ hɔ nom, mo ahemfie hɔ nka bi wɔ hɔ nom, woba Nana Bemah Spiritual Herbal Centre a, ne nyinaa nnuro wɔ hanom sei, wobɛfa bi na wode apepapepa w'ase kamakamakama, wobɛdwale a, woadwale awie no wode bi apepapepa w'ase kamakamakama, ɛbɛyi nka bɔne ne fi bɔne biara a ɛwɔ w'ase hɔnom no, ɛno nso n'aduro ni a woba Nana Bemah Spiritual Herbal Centre no, ɛno na wobɛnya bi. Akyiri ɛnyɛ yera kwan, ɛɛ wobɛsi Kenya ase, wodeɛ wo nso woba Kenya ase, sɛ Accra na wofiri ba a, si wɔ Tech, wo nso woba Kenya ase, Wonya duru Kenya ase a, bisa sɛ wɔpɛ taxi rank hɔ nom. Wɔkyerɛ wo a, bisa taxifoɔ no sɛ wo deɛ worekɔ Nana Bima asoɛeɛ. Bisa taxifoɔ no sɛ worekɔ Nana Bima asoɛeɛ. Wɔde wo ba bɛduru ɛhɔ nom. Ɛna sɛ wobɛduru ɛɛ wode wo car nso na ɛreba a, wonya duru Tech a, wo se wopɛ Kenya ase road. Wɔkyerɛ wo Kenya ase road a, wo se woreba Kenya ase. Nti woduru Kenya ase a, wo se woreba ɛyi, wopɛ Adwuma mu kwan. Wɔkyerɛ wo Adwuma mu kwan a, woduru Adwuma mu a, wo se woreba Kenkase Gawo Junction. Kenkas Gawo Junction, Wonya duru Gawo Junction hɔnom a, wobɛhu sɛ signboard bi si hɔnom. Fa soro hɔnom, mfutokwan bi da soro hɔ, fa hɔnom. Wofa hɔnom a, wodeɛ woduru hɔnom a bisa sɛ wopɛ Nana Bema Asoɛeɛ. Sɛ akorakora a ɔbɛkyerɛ wo yɛn asoɛeɛ, nti wodeɛ fa number no a ɛwɔ screen no ase no na woba a frɛ yɛn. Biribiara ni a yɛne wo bɛka wɔ phone no so. Sɛ ebia mantumi ammɔ wo yadeɛ din a, wodeɛ mesrɛ wo fa kyɛ me. Bɛyɛ Woba yɛn asoɛeɛ a, yɛwɔ nnuro bebree wɔ hanom sei, nti sɛ mantumi ammɔ wo yareɛ so a, wodeɛ na woafrɛ. Ɛno ha yi ara na mede wo bɛsi nti, da foforɔ yɛbɛsan ahyia.